Nkwanta ye no wa hafo bantam no emu na Duayaw Nkwanta na namatra nkonwa ye wo ho no no bode yesono atudede ye ne ntwene boni bibia so ho ni nyina ye se Duayaw Nkwanta ehine ya wafra ne ntoma ne tintin mo no fe na mpanifo hwe na wadom ho sikasa eno nti na wode tabono ne yesono ato ho no eno achi kwa no watufo se mu obi amfa sa yiyu anasa de bekoso iwo enya ne bonefo sem bia wo mpotemo Nana ya obuachi bonsu eya kwamuhine ya sese wono ena ejina muso manyi no Duayaw Nkwanta Traditional Area esanse nana buachi tromo otoso miensa wati nananom ewodo ne senti Traditional Council no ede kokobo amomanfo se sabre yi a nana kwa kura wode enhiheyegu akwamu ababepa ne krabre wabra dede ye afeiso omanfo enche won ho emfi ne yebo ne nyina ho na obetoto asra posifo se oma wani ena wo obibia obodi bone ewo kuro ne so no wonkyere no Asam Kasee Duayaw Nkwanta Asam Kasee abane se enka bi nhemu ye ne yewura na naboache tromotoso miensa ya oye otumfo oba ye ne nesom enchere ena wokyeresa ne hododo no ye ma na nesumankwa ahine so mfa no enko pedro nye no enu anwumre ya wabobo amane se wosomu a edu de eden ba bi eden no ne yesi efre ne to amansa nyina ni mo bia hu se de aba ne se eye otumfo nana osetutu otoso mienu eye ne ba nana boache tromo otoso miensa nananom Traditional Council ene adishibusu ani nyina mijromanem oba ahima aka ho nana se wanya akọ ede to amansa nyina nim ama akowia safa na nyina se nana odaya wansore enwachi anabuachi bonsu esaika de to asese senti asese wabra dede ye ene se opese anabuachi tromo otoso miensa ya wokọ akura no na wotweda no ode hihye so ansana wayisa atabro no afri dede ye eso esenti dede ye obi ntimi nya yie miamia wodo anipa kotwehye nyina no wabra kosise na wotweda de no ebekoso awie we ya abai obi a wose wobefa ho adi bone sese bempledu asase bebru na nano monim a obekum nipa obeku obi ayemwa se obeye basabasa de na nanom ema ne kwan police commander wo ho a ontie wo motehwe sa nipa no na nanom ma obi akwa se yenye basabasa obi obedi samoni bia no monche no monfa ne famra kwan so